See dear mamma na always on home. Metis will be up where a TV where chase a minute. I would wasn't a minute, so then watch us. Minam Ponsa, can I prophesy? What Mama Esther, then and never didn't name your papa Dr. Ogyaba Sh0ckingly. During the service, no, and now or see mammy not to her na a dear gunikum. If you can speak English, well, you are free to go. Mammy country now. Or see a dear gunikum on Sorimra. To be frank, na me expect to say a mina or frame. Obisuti menima bibi gunikum. And any panosaurian or senior no frame. Na me koye onim ni oka nti medanyamiase o can say accident ya hihye accident amami but o de na nanka abekwa akorua cars no o chiro din no wo board so me names din no e no chiro phone number no eno so ni meeting but e wo me phone so e na anwansem ne say phone me save driver no say court driver say me shia no court no de me baye nti me ko ba bia ono ana me frɛ no mama sha sadi we Peter winimu a kase minim patro minim work it madam on sem fa hye ho mama shadia mi hunu sa me mami odamojam ana mi bu se awurade se na eye dan awurade bue mani ama me hunu se na eye edabiti se edwada awia 1:14 mi hunu se me mami wakaka mu moja nwunu no onwu ye but wone nkofo omu twetwa yi no kasa omu yi ni wieye otofom eno ano no Jesus awurade bua mani ma me hunu se sonsom omahia te se abayifo na omo ka ne se ma me we se aye na dwen se obeba ba bagye ni monyam moma yempe kwa bi so aye be yi ne nkwa afri ne nsam Jesus ba ko sori ya me hunu se ofra ntoma na ntoma ni di afi bi esan ono ankasa de ne nsasi ne bo se mo soma me se me nkonkoye ba ko no batema ntumi enti mon sanfa foforo yi mfa nhye me amensa na wedie meye ho adwuma ama mo de me asi akonya no so se ohema me hunu se panyi ba ko wono ka ho no ka kire ne se ene ekona kwaye wadwuma wo gira wo mani mu no mani so ade me hu se wo yerae wo yerae pe na me hunu se abrantie bi ehoro ka maame ni kokko gina abrantie na chia na me hu se wo wura abrantie ni wo wura abrantie ni me hu se abrantie na fa ne key was park car no was parking car anche na maami fra branten se be fami ko baabi na se de be ya maami be hu abrantie ye wo bia otwika na awurade kasa chem se ye de maami wo ko sha brantie ne nsem Jesus hwe number way 02408999974 ko winim number no enti ko fresa number we mama prophesy macho hey work it oh yeah adie yo something is about to happen yo another chapter has started what gonna adie yo
Peja won sakosro. Oye adieyo. Woni ni pakro. Patron driver de me ban. Driver wade wo ba ne. Wo bo number ni go phone so. E na wo hu sese ye wo driver wade wo ba. O de me ba no pa yi ampo. Na me say wow. Osa kan say manya accident ni bi pen ampa last year February. Eno de na ye brutal but nyame yi me free mu kura. Kan some assaulted 3 times. Ne tai nyina ahwe soro. Na je say the doctor kan ye no e sa pepepe. And na wo ba ye wa be hu me. Wo ba wa be hu asofo yi bi. Wo ba woni me abedi nkomo. Woni me mai bia di nkomo. Wo si free car wo obi akohia driver no. Obi anhia driver no. De awurade ka kire me ne say, Shankom. Wo be pe driver na sem. Ana no kra wo fa no, am wo de wo ko baabi. Enti anya ha nko ana wo de waba. Na omanhunu say wo be pe na asem because wo buade. Enu ti moma yempe kwa bi so na yemfa ni wo ne nhye ne nsam. The awurade ka kire say when you accident pain, but hwe anya wo. But we say dear, maame nankasa na ebegbo wura driver ni mu. Na mehu se driver no wa hunu de aye no wo de car na wura another car kese ase. Ama car na ti asimo so. Ama ye twetwa yi maame na ni gusu sei. No hunu se ne nan ate da fom na okurikuri. Ye yi no to fom se no owu ho a. Awurade ka kyem se we ye ni papa na hwade oni baby aba so da ye afa wo ho. Na your friend Michael Boateng, why you asori elder? Pacho Masia. Eya wasia. Wa be so da yese wo su. Ama wa be fie. Wa baba be du fie na wo su no. Na wo busasa wo wan ya. Omo si wuni ho. Jesus. And na one kasa so next week Wednesday, wo be so da ye. Wo be hunu se wo bi ewu. Your friend nipa no choice. Ochire. Epia na won kan nipa no. But wo kwa busa obolo maame say your friend is say. Okay. Oye adieyo. Chama general. Oye adieyo. Yes, Lord. Oye adieyo. On your way. Sa driver na make no. Ono ne your friend Peter. Pacho minim. Winim etu wo kwa no busa no. The awurade ka kire me say next month on the 11th enko ba bia hyedem. Oh, bon sam kasiama Jesus. Assembly besi serious. See there ebe ye maame no. Jesus. Ha. Montre mo nsan hwe no so ma. Nti wa kire me nyame nya me da nyame ase pa. Won a motifie no obi an momoden anomra. Omra na nyame gusu yisu no. Nti omumra na omumbeji omude. Jesus. Amen. Mommy eradi sha bebre se wo ba ye. We nyame nipa. David. Me ma se be ma me se omunyai. Enkrofo. Afedi anyaza. Anyaza biom. See the maame na owo so no ho. Me ti so obi abu edi bi wa kire se mina. Ayo wai. Ayo udi. Was na mina so den wo kire sa. Mina mponsa. Can I prophesy? Wo puayaza.
your friend me Lady Pat. Me wa me papa wa ha. Me pese me bisa no. Daddy akwaba. Enua. Mpacho odin di say. Me din di prosperity. Okay, Eradi sure bebre say wo buy and service ni bi net sen. Anya bad. Truly. Wow. Truly. No credit dey ba ko pe. Wow. Bibia ekoso bia no krepe baba. Na enne me sia me de. And Miss Menya media. Aja, one your friend Rebecca. We are away free. Rebecca Addy. Rebecca Addy. Pega onsa. Nyame wunu sa. Ah, wosa ye. Odia wosa. Work it. Asama meka che obi a sa na tie. Ye ntwa ntoro wa ha. Na Awurade se me mmompa ye ma papa yi. Ya wo so mi ba mu April, May, yes, June, July. Maame ne tie ase no. Ohun se okuta kosua. Kosua ketoa ejina wo ma ebaba. Wo hunu se kosua na bo abra na ote ase. Dayem what wo say na obi di kosua bre no. Nipa ne ka chese won fa kosua ni nsi won twen no na wo kwaba. Dayem maame ne hunu se wokuta kosua ni sei. Nipa ne ba so obaji kosua no oba ye na kosua no ba ko abo. Na bona abonu so nya ade bi te se ade na bo a kosua na firi mu eba na emom eye moja na firi mu ba da ye we wante ase aka kire ne nyonku bia na omo frɛ no Okaile Yeah. ene aka kire Okaile no Okaile so antimi ankyerɛ ne da ye na se but afei na da ye ne pese bem ana se dan kanya me se papa ya ba bepia na me buse Awurade se beden na papa ne hunu asɛm a mekan ene Awurade ka kire me se de wo so da ye no wa wo ba na ne ba na wo no on the 5th of July. Yes. That is 2008. Akwala ne friend Priscilla. Ma wo femo. Hey. Eden na wushia nene. Papa I look at me ma o kyerɛ me nyame bi edikan obomidin ana frɛ me ana say kwan ne friend Rebecca. Ne Rebecca ya me area we firim. Okay. Ti okwan atoaso ekoloketi me ba. Aye me ne ba. Friend Priscilla. Okay. Ma opomo te obonidin pepepe. Me ti se wa di ni mu edu bate oboy. Oboni nyina pepepe. Adom ne ye adwuma nya bete. Akola na university or tech. Okay. As at now. But nkomshe wo hihye nyina ma mehu said no. Nyame da so ye na adwuma. Nyame da so ye na adwuma. Nyame da so ye adwuma pa. Ma me ne da ye na wo so ye no. No hunu se kosua na bo no. Kosua no eye sunsumu ne ba. Ena gina wo ma ne ba no. Kosua ni gina wo ma ne ba. Mi hu se ya bɔ akora ne tinya frɛ no mpanyifo anim ɔmɔtena se na ɔmɔtoto akwala na no na asɛm a ɔmɔka sɛ sɛdeɛ wo maame kɔɔyɛ no saa pɛpɛpɛ na wobɛkɔ abɔfra ne gyina hɔ abɔfra ne sɛ ɔnte aseɛ ɔmo so wopɛ wo mpɛw wɔn so wobɛtoa wo maame ɛnkyɛ akwala no bɛso da yɛhunu ne maame sɛ ne maame akɔ dwom te sɛdeɛ wakɔ akɔdi dwa na ɔde nam kwan so ba na akwara no behunu ne ho sɛ wo fie dada mu obehunu sɛ ne maame ne de nneɔma aba no nneɔma egu basket nim no ayɛ te sɛ ankaa ehwiehwie gu ma akwara no de mirika bɛkɔ akɔhyia ne maame na wɔsesa ankaa na gu basket nim na ɔde ekuta ne maame na ɔne ndi akɔwura dan mu Awurade kasa kyerɛm sɛ ɛyɛ nsamadan ɛnyɛ nipa dan na akwara ne ne maame ne wura hɔ pɛ sɛdeɛ maame ne kɔɛ saa na akwara no bɛkɔ na ɛkwan yɛ bɛfa so ɛbɛbɛ nie mihunu te sɛdeɛ yɛfa onipa bi eso na yede atare asoma se monfa koma eye Michael Kwabna Winfred bi na ye ka che Michael ne se onfa atade no enfa koma wo ba na mi hu se akwala na agi atade na hye enya Michael na di atade ne ba na obi na di besi Michael ne so se onfa mama wo femo na sakra ne chi atade ne hya mi hu sa de ne kuta kwalante se eye
saa high fever na nipa kasa no na omo de na ko hospital omo born in panier me usa kra na da hospital for 11 days no so na papa yi wa ko hospital ba bi akra ne da no na wona ho na ya twentoma kata no ho na Awurade ka kire me say eye dia osefo no person ofa so na ofa papa yi ba na fa ni tirim etimi nka kire ne say on kan chi woni pa bi e fra no Michael Winfred said so obi di atade ma no so won fa nko ma wo ba e ma ne fa nko eye ne wo fa e wonsa Brilliance into peja wonsa koso oh no I say Michael no why we chiriba enti ya pese ye use ono because o mahunu say akwala ne pe sa ne wo fa nasem eti so de atade kwa akra ne beje ahye ade bi o masusu no sunsun say yemfa nkotia wo ba abra wa ba ha nei Jesus abra wa ba ha nei abra wa ba ha nei abra wa ba ha nei awo Yesu Kristo di mo ya de Yesu Kristo wo je atwam o treme no offer eye me nua edimechi Michael the ebe fan so amade na akosi nyina o kan nyina kire me ti me danyame ase se Awurade allocate me so ene a kire me menim eni mechi nyina amen daddy say odanyame ase se na Awurade nam Dr. Ogyaba so allocating aka na hintasem a kire no daddy den na wo ka kire o ma mo hwe ye wo fie na o mo ma conversion o me pa mo cho mo nyina mo mra mo nyina mo mra o de problem bia wo so bia fa dan papa obe solve mo easy simple kura pa mo cho mo nyina mo mra convention bi o afina ya ase kwan dem up to Sunday tie kwan dem mo nyina mo mra misra mo na no kretrodo utrobieni afedi anyaza biom sidia maame na owoso no ho meti so obi abo edi bi wa kire se mina ayo wudi wasana mina so de no wo kire sa mina mponsa can I prophesy Wopuayaza Obo won sam hye wan kebebo we mo be a friend Victoria why would I Sister Penny what sister Penny brabe gina say montem won san hwa brante so ade bia me hu ye efe pa ade me hu ye efe but Awurade ka kyerem say ya mompa ya mfa mana entimi mem he say epono na bie bata kwansi bia no doso sadia be ya obehu se nya obi na obebo ni din a kyerem me meti Victoria afia howonu o se howonu Pachoy ni din agibia me hu ye nie me hu se mani abie me ni abrantie yi ati baabi na me hu se obi she t-shirt ya tworo anim se Paradise Warrior Football Club Pacho ti ma me bono no ayede na me hu ye kasa me hu
Daddy mpacho me ka hwe nkyerɛ wo. Aha, and I'm saying, yeah, then you won't cash in China, and then I'm here. Daddy mpacho me nim. Winnie Mo, and you just say, who in there? Dear Roddy, can't you say, wait, what yet? Almost fear sikani. Jesus. Ah, what about Bessie fear? No, me who say what took car, a bunny fear. Ne sister, and then the war fast if when they didn't cash out. Almost share no much in the bag or tenacity. All but no kuta Adidas bag. And what tenacity was she Adidas and Pabwa was she any joggy. And we see free nice came. And one new brony. As see free kenny. No rather catch him say bruni and a yere. Amen. Che, I dear me who am is wrong. Say a sham come say ya, diakano ejina was so. Say Wobama and comes an idea. Abem, and when your friend modern bo. It's modern bono or the count and comes and pepe. Timmy who to say ye, we're see free. A yet J wagon. And now brony see free canning. Brony and yere. Ne sister Nedin can't push ya woman. And on the war for us for no more than a tenacity. But me who ne mame, me who ne papa, ne mum ne sister ne who se no water. In a chile say ne sister be who ni shira. Amen. But one yen who mompire, because say me who ye me who to say ye omoti baby. I quite say one more bobo. Me who Said. Pacho me nim no, madam. Ah? Madam for. Pacho. And na me who a your boy back your friend Richard. Ebia na won kai. Boga asem na make am. Pacho. We sansa den we sini tiasa wa home sa. Ade am wa. Eyo won. Me hunu se omo bobo ahia. Omo nyina tete ho. Me hunu awuku, me hunu atram. Ana wo tin finfin. All of a sudden, ana me hunu se panyi bi aba. Ohwe mu se ya na waye we. Na appoint na atram apagya so se enya wa tenase. Na wo pagya so se bra. Na me hunu se ya de wakofo car. Ne ya de wakosha office bi. Anche ne me hunu se abrantie we se atu kwan. Yes, Lord. He said ye okobobo. But we need dear me hunu yenti a me bebo mpa ya ma no. Work it. Me hunu se ne nine left. Bandage ball. Ewurade ka kyerem se me de ne talent a hye ne left bi. Chamo so lefty. Why you lefty? Yes, sir. Yeah, the code what kyerem baby a talent ne hye. What's it say? Chama, what's it on the life on baby biniba bruni. What's you open? I it on the mama crack and one some say no bruni no water. Ghana bibi ni. Hey! I dare you. Nabi. I dare you. I dare you. Honey, you are. And we see the entire me one paya man. Me who say one. Ne nine left no. Bandage ball. And then me who said ni knee cap no. A year free so. Hey. On my year, I can't so. On my can't so. No watch actually a baby draw. Or yes, or sanko. Aqua justify. No what pains would. I feel now Jenny was so. Now Jenny was so. Went to me a mobile beam. And I'm a son down him who said, Okuta passport. Passport mono. But ye be a mono baby and a picture bon. Yat ye free. Hey. And the radical church, my friend, I'm a one pie man now. Jesus. Passport, I had baby a picture and if everyone actually said, you see, I'm going to your point. A question the trust will push your bruni. Because bruni being who free teaching my. Montem was actually so. Many are from Dr. Ogyaba. Montem was actually so. Chama. Yeah. Montem was actually so. Bruniba. Ye dimpa ya mano. I can't just for rather say. Jesus. Oni pa shebre she rather sem. Amen. Ose for person soliti and shebre. Amen. Abra ye boy sem abon pa ya mano. Yes, Lord. One now what's in the passport detail side na free ho. Jesus. Erade restore. Amen. Erade restore. Amen. Erade restore. Amen. Afe any injury.
Trebia ebeto ne nan so. Jesus. Ne na benkum so. Yes, Lord. Everybody want to chamo. Amen. Want to chamo. Jesus. Want to chamo. Jesus. What's that about pie man? Vampire fama brantia. Vampire. Usually a saying in the Bible. We can be jantom ya say a shadia. We are sudi vampire. Okuchori swani na ya kensu. Bamane. Buguduba. Nadia niwe. Owa ubonhu ase ne yama hye ne baako. Na honhom na beka asem bi egu na som. Aka chense. Enti wo ye sure pass wo betimi abe ese asamu agyan mo. Owo a wo tesa voice na. E wo na dwin. Eti wo ye sure se wo betimi ayeye. Wo ye sure se wo benya boafo. Wo ye sure se wo betimi adi yie e wo football nim. Ohwia no wa home. Ohome sape na honhom na nya hoden. Ti meko tia wo. Me ma won ko banim. Me wonu woni pa bia wa won kwasiafo nko a. Woni fie. Nipa kro na hwa akwala nanim onyam antimi asese hu se. Akwala wo ekuta nim onyam e besese busuan hyebre nyina. Jesus. Wo hwe ne ba ko hwe nim yenu hwe ne miensa de to so mprensa. Me hwe se wo kɔ nanim se ya na wa ye se na wa hema guru anim. Eti mahunu te se de omodo so na omahia. Nipa omahia ni nyina te se omobobo. But all of a sudden na panyi ba ko hwe nanim din. Wose kofie abra we nya hwe na we busan so adenti na nipa bebrebe me nko a na papa wo hu manim a na ne buafu me awurade aka kyerem se obi aye nade wo nachi but ene me fa me handkerchief fi ma no. Amen. Vey shasia mampa botumi mampa bo me se anya dai Mampa botumi me. so be mampa botumi wa enkom hye wei me se meteye me hu ye me wie so me se fili wo me hunhum mu se awurade obetumi aya ama. Amen. Hi, who private matter bi? Ena obi so se hwe na wan fa ge. Wan no. Hey, asemo. Obi shankom ni bi aka ho. But your family lady party, your friend say. Cherry from Oliver. Okay, only footballer no. Okay, a day in the radinam doctor so. I am a winner. Sister me anga me buy na me obi a mabembu ntem nti me buy a me right inside as in bibi chere me say me ma me gidie endi me nim na e den a daddy e be ensentrene ama me so e bia ma ba be obi da chibi The Awurade ka kyerɛ me sɛ wei wɔyɛ ɔmo fie sikani Jesus. a wɔba bɛsesa fie no me hunu sɛ wɔtu ka aba ne fie ne sister ene ne wo fa asefo ne di nka hia no omo hia no omo je ne bag wotena ase oba no no okuta Adidas bag ene wotena ase wo hye Adidas empaboa wo hye ne jogi ene wasie free nice car mu ene wo ne broni asie free car nim na Awurade ka kyem se broni ne ye ne yere. Amen. Hwe ade a mi hu o mani so no se ya hyenkom se ya de aka no egina wo so se wo bema enkom se na yedai abam eno ne yefe no modern bo eti modern bo no o de ka ho a enkom se bebem pepepepepepepe ti mi hunu te se de wasie free eye je wagon mu ena broni asie free kanim broni ne ya ne yere ne sister na di nka akohia wo mo ena ne wo fa asefo no mo de na tena se but me hunu ne maame me hunu ne papa na mom ne sister na me hunu se na wota ho en kire se ne sister be hunu nhira. Amen. But wanye no ho amompa ya emam because say na me hunu ya me hunu ti se de omote baabi akwete se wo mo a wo no mo bobo me hunu Said Pacho minim no adamfo. Wadamfo. Pacho han. Ena me hunu eye boy back your friend Richard ebia na won kai boga asem na make am Pacho han. Tineti said that daddy kan ye bia ye no Ni na ye no kre.
Erade so be ma na ba mu pepepe. Amen. Amen. Today na wo catch wo young footballers ni omo fi no mo ngivi ni. Okay, me dia metumi aka chom ni say mom abemimbu. Me obi ye bibi na say ade no mi su minim ye na so na nipa na say o ye ni bebra na aye say mabem pese embu. Na so asa mi ra so fi ase me hu nsesan e my brabo. Ti me eje each of everyone say ebia say wo de wadwan say abrabo no ene wo kwana say unim or left and right so if you say the oba say obejo na me to me canon Erade sha o say abrabo ne kire wo so na wo hu bebi a wo mfamfa ono de o kire wo nkran say bra doctor Ogyaba fie ha Madina aboko bi na Erade benam doctor so asio Erade sha so obae ana woni pebia asamwajan ana say the day you kona aso di bia say nipa kro no wadi ye eni ti di ofru bia pa ne head pia montra mo sanhwe no so say enkom hye no ba mu a do obi abekan say Dr. Ogyaba ne first person ka ho asem ofra no hye no enkom kire no de besi mo ka say me hye abrantie bi nkom wa ha wone ne yire na ne yire ye teacher ni yes sir no muti school e wo so hum yes sir me can say mahunu school mienu na o hwehwe but baako na befa no na baako na befa no ye frɛ ni sei afei enkom hye ne bemu a okoduru school mu ha ID number ye de bema no school mu ho so me twere gu board yi so wana na wa ha yes sir ye twere ID number na ye wie ne se onfa nkɔ na onfa nkɔ sie school ne be frɛ no school ne frɛ no na okoduru aburukyira sa number we ne de be man say eno na kire say we student wa ha o tro number ne de koy after 2 weeks o wo ha no hwe school na me boy no eno a so ne de visa man nyame aye bebre ama me ne meku na de me ba ha say na ye ba ye no ye asori ana nyame nam wo so papa so ena ofra meku ena ofra me so kan ho na nkom hye papa hye ni na me hu dwiri me edin a oboboye ne ensam o kan ye na me ku ye process for abrochi papa ka bibia born student number o ka kroka bibia ampanso bibia be musania papa kan ye ne in fact me hu dwiri me pa eso nyame aye me da nyame ase ema me ku abrabo na se ne ade ne ba ye no eba surprise yekwa ye hu dwi ni eni nda say ebetimi aba entem sa nyame aye amasese miku ewo abrochire me da nyame ase ema na brabo eba to say o US se na papa wo kan no school a wo kan so obeko no sa pepepe o ho anowo ni student ID so eno a no kita enkom hye no sa pepepe sa pepepe se ne ba ye kwa na eye ye wanwa because se na bushe e den na ye mo pete enkom hye sa first time am ko du fie e den na ye na ye hu dwiri ye aha na kasa ye hu dwiri nti na ye hwe de nyame ebeye ye hwe se sa pepepe na nyame be ana papa se ne a eba ye no ye kwa na ye ni nda se ebeba entem sa na ye ni nda kra se ebeba entem eba ye na so processing within a week pe ene fire ene okoye nti bibia ye entem so okodu ye sa country no the student ID bibia se na papa o kan ye no o boy na o tro ye kra my sa pepepepe student ID na na ye de man no se na o tro board no so my sa pepepepe me ba cho ane abra ya hye ho enkom wa ha say na o de sa student ID ne ko ye no the same thing the same country bibia nsesa eti asebe na wo ka che okokodu wo student ID pepepepe ne dia man o say nyame ewo honom nyame wo ho na ye nji prophet yes prophet Ogyaba ye nji nindi ye nji edifo ndi na de obeka bia no ye nye de obeka se ye nye bia ye nye na nyame wo honom pa
aha yɛde ate nkɔmhyɛ asa aba mu saa ɔba sɛ ne ɛbaeɛ no so sɛ ɛba ntɛm na ɛyɛ koraa yɛn ho adwiri yɛn sɛ na woka ne yɛnim da yɛnim da papa ɛyɛ ɔmoawa sɛ ɔmo hu sɛ nkurɔfoɔ ka ebi wɔ ha ɔmo ngye ndi ba yɛde yɛhu yɛnim deɛ Nyame ayɛ ama yɛn ɛnam so ayɛ nti ne yɛdi adanseɛ kyerɛ ɔmo sɛ ade no ɛnyɛ ntoro anaasɛ ɛnyɛ kɛkɛ aha ɛyɛ ade a ɛyɛ real yɛde visa no ma no wie wɔse nkɔmhyɛ no wei aba mu but mepɛ sɛ Gideon wɔse awurade sɛ wo na wokasa ma nsuo ntɔngu ha nko a na mehwɛ deɛ abranteɛ ne de ID number na kɔ school mu hɔ adeɛ kye yɛafrɛ no wɔ office yɛse yɛde wo student number bɛma wo na original one ne hyɛ ne bɔtɔm yɛde ne number de ne card maa na wɔyi deɛ wɔ ne bɔtɔm de kɔkyɛke ne card a pɛpɛpɛpɛ wɔsɛ office wɔ no ɔtwa hweyɛ aborɔfo no sɛ adɛn ɔmo hwɛ ne nsɛm na paper bi kuta no na yɛatwerɛ so number no ɛgu ne card no so no afei aborɔfo no hwɛ paper no na ɔmo ahwɛ number no na ɔmo ahwɛ paper no na ɔmo ahwɛ number ɔmo sɛ how where did you get this number wɔsɛ my prophet gave it to me that means ɛdɛm hɛyaa ɛne ɛmaa ne hyɛ aseɛ kɔɔ school no anaa mɛboa ɛdɛm hɛyaa na me say na hu adwiri no afei no wɔhunu sɛ adiifo wɔ ma Ghana mu brother ma mpaebɔ ntumi wo okay daddy na wobɛhyia me biam wobɛhunu sɛ Jesus Christ ntumi wɔ hɔ amen me ne yɛfrɛ Dr. Ogyaba pagya wo nsa kɔ soro ma pagya kɔ soro afei deɛ ɛnyɛ asaa biam si deɛ maame na ɔwoso no ho mete sɛ obi aboa ɛdi bi wɔ akyire sɛ mena ɛyɛ wan ɛyɛ wodi wɔse na mena nso ɛdɛ no wɔkyerɛ saa mena mponsa can I prophesy wopua yaza Monfra branche be man. Yes. Awurade aka kyerɛ sɛ memfa me handkerchief ma branche. Asa mo amfa mo nsa ama. Monya ready for prophetic. Hwɛ. Me kyerɛ mo adeɛ. Ade a wonim sɛ enkom hyɛ. Ɛden sene sɛ obi awu na wunyane no. Enkom hyɛ. Wotimi bo obi din no ɔbaba bɛgyina hɔ. Ɔbaba bɛgyina hɔ pɛ. Na message na akate. Enye se nyame agya akasa wo. Nyame gu so kasa. But wo ɔsɔfo no, wo na wagya tie. Tu bo se wo gyina hɔ. Na wakɔ ha. Na wakɔ gyina ha. Na wakɔ ha. Na wakɔ gyina ha. Wo se signals na yɛ rough. So abɔ ni din amana baba bɛgyina hɔ awie. Wotimi nka sɛ mabɔ odin. Kɔ nyame ahyira wo. Ɛwɔ ni senti a wo bɔ ni din. Awurade gu so kasa. But wo na wagya tie. Ti afei ɛna twa sɛ wɔn nam mu wɔatwa ani akɔhwɛ ha na wakɔ akɔhwɛ ha wotumi hwɛ n'anim na signal ɛsɛe mɔɔ na wabu n'ani kyɛm wayi w'ani na de afa baabi foforɔ kɔpem sɛ ɔbɛka kɔ hyia wɔ bi w'ani tɔ n'anim a wobɛhu sɛ nipa kɔ ayɛ highly spiritual ɛnsankyerɛne na bie afei na wahyɛ ase na wɔhwɛ hɔ nko a na ade downloadu
now download mysteries and say what done ho hey say na urade se enye easy to prophesy etin mo ba na ya hye nkomo a won so won nsa no fa bom push won konko awurade aka kire me say me fa me handkerchief yi ma branti me wuru se said ye wo gina efiem na efie na wo gina mu no me hu se eye efie fa ti se efie a yesi na ka pese ye twahia na efie ne antimi anhia na ye efie fa eno na ye na busua fie na hwade me hu se wo gina fie ho na oto ne nsa se de hwe efie no so a na all of a sudden na ehye toa so na ehye afa me hunu se efie ne kala asesa efie ne kala nyina asesa windows nyina ya mono bibia ya mono ofie ho ekwo na me hunu se wo gina fie no ono akasa yi na tade na ode hu ne ho na omo twa ne ho ahia nyina begina ne nkyɛn ti wo hu ne ho nyina emframa na ebo no ebi bo omo twa ne ho ahia awurade ka kyerem se ma ya brantie we ti se edua kɛse wɔ ne fie na wei obetu kwan na wotu kwan a wobeba beboa ne fie na we ni first person a obese si efie no foforo erade wanyama mesi wanyama na bi wunu se atamfo asɔde atia ne yiedie eti se enhyira bi beba na asɛm abebom anu ti memfa me hanki ma no se nyame a wahyɛ nyuma pass afi wei bedru ebeye Christmas December na branche we ni Ghana ha som je yes onko oni bro nya no wo Ghana ha wo so awrade wonya bi ma wo mesi wonya bi ma wo ko Yesu aye ena dance ne abusu me pa cho ben me kakra your family lady party your friend your friend Daniel o kra dem mi sa last hour na already locate you come sa enye easy then na already nam yam papa doctor so I am aware the em one kra ensenkyere ni wo mabrabo mu ni say efie asiwo 19 ko yohoho me na na bless so star omo sidan no ne pepepe omo sidan no mienu wa ha miensa wa ha na ekwan dan tam watimi ahu dan no akan sade tie pepepe ama won hu se me na me ba be se efie no hyebre because fiti ya bless nyina me bla no me ma me mu nwua no nyina obi ampeja wo fie ho watimi aka se obese se fie ni hyebre ama yedi ababusuan mi wuru se sade wo gina efiem na efie na wo gina mu no me hu se eye efie fa ti se efie a yesi na ka pese ye twahia na efie ne antimi anhia na ye efie fa eno na ye na busua fie na hwade mi hu se wo gina fie ho na oto ne nsa se de hwe efie no so a na all of a sudden na ehye toa so na ehye afa mi hu se efie ne kala asesa ba se nam papa so amma sania awurade nam sania nkomhya so ayi mapie fra busuani mu no minim se ma bese safie ni hyebre na nyankopon asema waka no atumi abam wow awurade nhyira me pese wo hwe me camera mu na utu emema te se wo anasa nkofo ehwe wo omonye niema ni omunim se fie ha na ye settings bi ne ye no obae no ye obi ni wo bebi se bisa wo nsensem bi ansa na doctor ehia wa da bida me akasa se de me hu no me na me pese me ametu kwan se ne papa da bia ya okasa obi so otu kwan a ana pese wo ye bibia wo so otu ho anam enna fie me de ha ye me fie da bia me mama ba mu ko papa wakasa de nyankopon beye wo se wo na wo de wa ho den eka ho na nyankopon so asema wo na papa so aka da tumi abam ebi mu ya chinidifo na me se me na fufu atwa me ho ahie nyina wo be hu se da bia mo sire me se da bia me da TV a me hwe bia papa nko na me hwe no sa papa da bia me hwe no enne nyam nam ne so amen sankyere ne ba besi o mabra bom eti mi nua no ma mutie me na fufu mu nyina mutie bi no ebe kakra mu hu me se me nam Ghana abi mu emu na me kwa outside na nam so se de nyankopon aka no mo be hu fa mo be fa saa no so na mo so ma di papa echi na mo so sankyere ne be pie o mabusuam na yedi ababusuam na mo ho atom wabusuam de kakra metumi aka no
Erade nhyira bebre se wo bae. Wase wo ka akire mu nyina se de amo dwe se aye settings no enye settings na muntutu mika na mo mmra ha na erade benam Dr. Ogyaba so asesa wo bra ho. I think Anyaza Bium. See your mamma, not always so more, was so no. Metis will be up where a TV where she said, Mina. I am white. I wasn't a mina, so then watch us. Mina Ponsa, can I prophesy? Black and white. And a man who stars woo a year to many. Bra. A santo man muchaye. A santo man muchaye. A year unto my black and white. And a stars womb. Na year to mano crown, ya fre a year to mano. Dear why am I your dozu? Can I prophesy? Mobam and I am Power Sorry. Now, what's the war then? What for was I kick a book? Send me friend, oh man. Mommy, see dear mammy, not always so more, always so no. Metis will be up where a DB where she said, Mina. I am wine. I am wasn't a mina, so then watch us. Mina Ponsa, can I prophesy? Mobile Musama can make some for me, but some is sending pound 15 come as I am. Pagan Sunny and Pagan Sunny and Shep. Make sure some are ready for prophecy. Why are ready? Why are ready? Webu, young cock. Why you be a man from? Winning BBS was soon when a rather percent of far dominant on a boy, mammy. Winning Madukotia make a young to man who has a the entire make a young to man who has some say. Say young to man, they say me young to man soon we try a day, mammy. Many mammy, I could do shop with you. Shop now your room, now yes, a container bisa. Ya painting container and green bisa. Me would container me who say, Otonton, a year and 1 and wa. And a massa so who kosia would do negate and when I will be your container and say, Who ben come so and what didn't tell you next year. Tell you no so man who saw the idea blue be a catasso. As soon as you are the Kosiani see, Shanachi say, Mahunsa, in dominion, maybe I say. Mahunsa, my dignity, SC, a yes, I tell you, no so mobile, no more bono, ante, one sorry view. A radia country may say, Sama me, Abra no more Yamuna, nay, no more bono, so hopo. But then, Wababa Bepia, a one year better said that. Once what you are true said that. What same time in a bay? Yes, it's so come near call.
And then the one dear me who be that. So to me, boy, me bandit first. Okay. 9 samponsa. Say ye be by your fee. Born to ye try. Okay. Now, or some can me by me, not dear. Or friend me, or can me dear. I can't date and me woo, so me share me to me share me nana. Or kayaka contain me too my dear cry. Me sana mano me njindi de bia onye nkomcheni nti na onye doctor kureni me omo kura obikase yemla ha me so mu mfa nkwa mu de omo yaza nene de me hu se eye komhye trodo me kase obi bia la omla Ogyaba ho na oba de hia ni nyina oba ya ama no mama wo ba we nti ena eni kwan se wu pe ne hyabra be divert aha no, we are twins. And the car one over yam. Who won 12 months? On 92 years. When him say way or any particular Bamufie. And to Australia Wabrabomuno. And canon person would discouraging the breaking of Aquala way, the bet me a D and it's all about to a school. But the group beyond the convince and said, school no crahun here. Ah, Meba. Abra wo call a yes word school of business and what shadie me who say 2023 we your exams 00 30 90 man chompanyi we index number now boy sa pepe na the course yes pepe me kura begin ni mi refi it obo 30 ni count na me hu say me index number and osan to me boss say me pass in na so government and me say teacher say ho mbo no mo no mo che da feri. Can I prophesy? Me shan come na minyai me sha na minyai to trouble sunya kopana wo bosoro ni asase. Okay, yanko the alpha eficha siani ewiye nyame ne wo Doctor Ogyaba nyame anye nyame ne wo we are Abraham nyame Bishop Dennis Mami she me pese wo ye bisa yes so ya tasman on yes mo bia Hi. Bibi kwaso in the realms of the spirit. So my minister says here pe me hunu say ahoma ye de akekere no awaya gufam. Yes Lord. We say ana me tro no. Eya wo index number. We index number na me tro sa no. Ana me ja 166. Professor Aya Tunyum ni bio Aya yo anywhere Aya Timomba bia wasi ayaza. Any azan and me wo be ye pa. Eni na bie bie maka ho. Oh yeah,
Isaac Jinan Chase. Me mo no aya announcement no. We are Yaminipa. Dabi. Me massa be mamma so munyai. And Crawford. I fed Yanyaza. Yanyaza. I can't say baby when you penny so. Okay, yes. Hey, Mama Yeniasa. Yoko say. Yoko. Oh, Yanko. Oh, no, would you back? Oh no, Missy was him, yo. So will bring you my pass. Would you back? Dear, me what can I say? Obi amra no omehwe. Oba no abehunu kra wom no. Amu ntene fie nkeka se o we de mfiri nyame. We de yaza na odu ho na nkrofo bisa wonsam. Yaboa me obi akami a kire me dantina me se me ma no. Esibu kwa ubedu gate na no ne nkrofo bugina ho no mbisa questions. Ansa na wawuram. Yaboa ti me bedu ha ba bia me timpo ofra me no mpo me hu kra dwiri me. Ti we de efiri nyame ankasa. Sesi a wo go school ana. Shadie Rocket major. Eka kiti ankomo convince no my school no born room. Because wo tro exams no wo pass ni nyina na wo fail government. Rocket major. Hey, onim sa abro mo mark na mi gina ho. No far from here, cha. Shake the rams. Onim sa abro mo mark na exams na mi gina ho bi. Rocket major. Onimo. Odim da Samuel. Ha. Afe de anyaza. Wo boyaza. Romanity for Chama General. Mama. Ewrade hu mobo ne. Ewrade hu mobo. Missy, Opia come and catch and say, Amra, no my father, Nimisha, I'm a dear way. Opia father, I'm a shower, dear way. Hey! Ogyaba, I love you. Oh, I love you more. They met me a catch so I'm winning and run a best young way and I mean if I'm a bahanum no, maybe I don't see a chin and dead no, and a bahanum. It will be over Fabian Bra as Zambia anymore. And then I walk. You catch your beer, so being a kukudro, no beer, bra, yeah, but me see, say me do get and no because me show me yes, yeah, me mean, yeah, by yet now, being busaya she, being busaya she, to make catch your beer, say, beer, bra, ne ampa, nyame. Aduma che de na egumu a wodro beble obia ne de yakopon de ma no Ogyaba de no eye ahyam so obe professor ya ma oyesia in fact the Ghana for mama yenso ne mu ye wate na ade ne ben wa hu ne hu fa so se that be odu bebi echi na ntumi fa kan kwa ona be ka se na menu me ho me ma ba hai Friday bia me ba de nyame ase Hey, wo fa kwa me wo wan Me ofa ba kope. Me ofa ba kope. wo fa kwa me asam na meka no o for remind wo ba wo sama ka me shankom Miri woman yankwa. Miri woman yankwa. Don't say yankwa yanche. Yankwa yanche. Miri woman yankwa. Ya diti da buano. Ya go ya ga go. Miri woman. Ya diti da buano. Ya go ya ga.
anka abeso daye na wahunu se wahia eye wunia bema Kwame ofori baini na wahia eye Nancy ami ajewa Yasafu pani no eti wuhiehia omunyina na no madi nkomo na afei wahunu eye comfort nso Virginia mami comfort dako Oluma can control. We are prophets. Madam Supano. Many a friend Dr. Ogyaba no. Mami, na software what them We are Yamini Pa. David. Me massa be mamma so munyai. And we're for I think Anyaza See dear mamma na always so no. Metis will be up where the TV will chase a minute. I am white. I wasn't a minute, so then watch us. Minam Ponsa, can I prophesy? What boy?